na pay your central region. Obi amane esane obi ampa. Mami bi efe no amase wa. Na je say wo mo mame ne wo papa mu nyere firi mu na eyie na eba ye no na sika ni ho nti ye pebosia e de ye yie no na enuano mo pa che say yie no koso no eye o mu nua pani amase we che say na se ne niema nko yie ni sika se mu nko yie nti wanye sika amfa me support wo mo amfa ye wo mo mame anaso mo abufo eyie no yes enti awofo ni ho na japade a wo mo gya ye dan ne eyi na nka enuanom na wo mo pesi ka de sie maame no enim se wo mo de dan ne be ha de atua wo mo ka no wo konkran ba ekohwe ne niama ba ye oba pani ama se we e de dan no aha ye enuanom enim hwe mfa ho we na enuanom ba na akwa he kakra eye maame pani ama se we twi se kan e de tu ni nua ketwa nsa so se ha matwa to ho maame anu odi ai odi twa eye ni nua ketwa nsa te se kan te we na ba ko ka o hwe na entokwa no ekoso no so fa eye dua na de bo maame ama se we ma se kan no etofo nti se onua no amfa se dua na mbo no ma se kan na ntofo ma anka wu padi anka maame anko bedi bi na nkrofo chirem se ye be ka se bia na dwemu kan na dwuda bi o ye very normal person bibia eha no me enko central mra. And see, I Central Region. Mammy, what if you do 50 years? Young Kaye, who say be a Kahwadeno, so take a credit. Mammy, where dear? Yes, so I fast a kind, and what dear Joe, no one can send in your man, Manumi, 2 men. The Baba, 1 woman, 50 years. Then what day can any dean? Oh, I must say, was a sing. Eh? Say, what just a kind sing. You go be. Na nini anomie ni awa Muhammad na Yaboku eni oba besia no okuta seka no kusa brantan sa no oh tijia wo mo mema oni mema tie agina obekum oh areho minim asam minim ehonum kakra bi ne de isem bisa ma hwe hey brantan no so ano hwiata o na ba ko no so kuta bi o hwe eno no mo de ku ana rade to a wato no wasa China for no the way ade aye be ma no hwe dua no na ba twa ha ba ko nso nie oba tese wa kire bibi bo kire mu bibi wati wapa asifo su na asem yasie yase house rent ho house rent nti oni se kantwe ne Chinese born ye na watwitwa mema mienu da hospital sa no na eswe no mu twa ye no abu watwa ten watwa free ho na ne se kan na no wasese kan no hweta ni papa hwe ni pa nim kuta brantan ente se we nyane kwa nko atwa ne ti ato atwene o yankwa wa ba ma no so ne nko bisa ayi kwamie de edi kan kura besrew yase asam na court na maame no oye pepepe de oye pepepe se wa oye pepepe bibia aniti bibia enhoma mienu no bibia jese bibia ho kai kura ni nyina ye intact se wa bibia ye intact chese wo ye na dwuma kama oton ade nti potema no de obi enim no se na dwen no de muda ho pa enti die pa na besie enya bontenso ni nua no mienu mema mienu a oni wo nyina na tifie na asem yesie die na siye alright se wa me da se no kre ono ga se nua no mienu na chese wadi omodem a etisa no na de kokoba ye enyina eni se encheye na wo mo maame efiri mu na ebra wo firi mu no na eho akwa akohia se abusua no etumi aye ntotoe no mo pe no kravia nti no wo mo ya se abusua no bia betua sika se na be ya adakaka ne kwan befa so mbe ye aduane dia ma hoho ebeba no wo mo etumi aye na ebra wo mo guso a wo mo ejiji sika no ama se we nya dia wono no etua sika ni bi wo trese na nse no nieme mu aye dia ma no nti no woni sika enti no wantimi entua sika ni bi na no ana abusuafo nkaye no timi gigi sika no a wo mo etimi ediye ayiye no
na ni nua bema ye fe ne se ya owusu nu kire mu se wono ekokobọ bitia wo baabi na kire se otumi de beboa ya wo mo ede ye eyie nu na ahwe eyie nu ho kan nyina nso a wono na kire se eye bitia na okokobọ ye no ene timi boa ye mo mutumi ye eyie na asomdwe eba ye na enu achi nu na ehu akwakọ nyia se baabi a wo mo ekoyi sika no di free ye ana baabi okoje bitia no di free ye no ese se wo mutumi kokotua na maami a wa free mu no ewo dan ewo ho no mo enti no mo ye se wo de dan ne be ma hai na sika obenya wo mu no otumi de akwa kotua de ama nipa okoje bitia no wo no ho no mo no wo so otu kwan konkran ye hu ntutu ya wo ba na chese ama sere wai atumi de dan ne de ama hai a waji sika ne de egu ni botom enti e no na wo ka che ne se wo sika no wantua bi dan ne so ye de be ma hai na yetimi ajiska ne jakwa kodi akotua betia ne nso a wo wadi kan de dan na akoma ha ya ajiska ne de gu botom ti sade a enipa kro na wo de dan ne de ma no no enya de a ye bepene so enti no enipa no emra magi ne sika mfamfiri no ho ese wa bra wo mu kan se asemi ewie pepepe na wo mu ye se ne tafoa a amase wa na akofa de abetupunu no mu no wo mu ebum no mu de foforo de atum eno na amase wa ba ya o trese enya de obepene ema ni nuanum na tu anamo a etisa enu nti wo mu njae enu na kokofa akasakasa de ba ho no mu ama se wa twa ne ho se wo ba okoya wakotwe brantai pa enya asemkitoa ene ni nua awa yi ohun na ne o chese ewo wufunu ne beba befa na wato awo maame ewo ntamado na enu mu ena chese wo ma sikan yi so a wodi twa no ma ne to form na wohwe video no kwa nim kakra obehu se video no apose enchiremu eba ye ene se amase wai ebra ni nua bema no eto form no enka wode sikan ne kwa kotutwa no kra ekum no eno ena ni nua ba kwa wono na wotwa video no eja iphone no de to ho no mo na ne aba bi eda ho wo fa ye na wode ball no so ne nsase ne be ya sikan no ebeto form eno ansa na manfo etimi ba omo yire amasewa empempem no ka se die ni nua bema a ye friend say awa no ne nsa no baabi a wepra edunu enya asem keto a sabra me no ka say adopter for I was in Francis Ayasabia e wa tinfusu kira ni friend mu adinye pa nti ne mfa no nkonkopie mu e wo eye koforudua na enu achi e na posifo I wo atinfusu abomodin a wo motumi ache ewura ye friend say amatewa omudi da kwa kopie mu ewo asenchechire circuit court ema kwadu a ye de abono eni se Cottingham na je se wadi dem ena afezu ni nuanom no so no ono so ewura ye timi kokology complain ditia wo mu se wo so etimi abro no pasa ema na no apai enu achi omudi dua de abono nsa eni ntino ni nuanom no so so mo ye de abo wo mu no se assault na je se wo mu atu egu no so abro no me no ka sei asenchechire circuit court na hye amase wa ni nuanom no yentu asem ne mfa nhye da na April bosome ne da etoso enson yensan so emfa wo mu emra biem nti wei eni de atie ewo asenfosu wei abusua japade yi levi ye deda so yi levi deda so ye bese say abanza beka na so chiese no yemfa emma no ekwentwa na mbesumu makra